Yes, I would. Anymore. But I was sending to say yes, I would. Yes, anymore. Yes, yes, I would. And another yes, yes, I would. Yes, I would. Yes, I would. Yes, I would. Father, we glorify your name. We glorify your Jesus. Oh my Lord, we glorify. Lord, we glorify your name. King of Kings, we glorify your name. Oh my Lord, we glorify your enemy not counted. Oda, you say we don't see. Sasa ye hudi ya yamfamfre. Udi kutona ye yenka. Yama umo. Wahiri yama umo. Wasana ni wanyine nimre. Amen. Amen. Hallelujah. Amen and amen.
Eshanka Radidin, Ebrana son, say ye tear on Yankopon Asem. Odifo no aha, Onyameson for no aha. Eradia kwa no aha se odi Eradia Samo Brown. Kristo Yesu ho asempa wiye bremu yeda na didi a kire ni panyina. Eno na Erade dia soma na ko a so wonka mu ahintasem emfa nkire wo. Okenkan Yohani asempati na chichemu du na Yesu koshi obabu osubra no ka kire ne se maminsuo no oba ne se mema ho. Na Yesu ka kire se wonu Onyankopon ene na adom akyede ene ne obisa wunsuo ya nka obama mi bi na mama wo dan kwansu a wono mansu kom ne wo da eri asa na pese me kire mpanyin si ya pa ebe hunti ne ya kekere boa obi ni munsu obi kire na so obi ni munsu ofre wakoa na no obi busa am say eh na papa yi TV so na wa shehin ayan hu ne dan kai problem na nka solve anwumre yi odifo no wa ha anwumre Awurade akoa no wa ha ya ba kwa ne nchen na Awurade asema wode ama na che no fuso ne wo no wode abraye Bishop Abesaki Kwapo edin no papa anwumre ya mo akwa baba fidie so asofo me ma waburu God bless you ja no problem so na we way of pagin for anya so that's right na mo pomo te sen nyame adom Bishop ya ho ye pa ana ya wada sa be chi aya ne ya afo nyina wo hwe me Yakopon onhira mo ma me fa sa akwanya nso na me nchia Sompa TV ne Sompa FM ahwefo ne etiefo eni Cedar hour ahwefo ne etiefo osofo ye di Cedar hour ba afidie so ni papi sai wo mre no wadaje na ka bi dantem no correct anso so bi twen kosi se ye som etie nyame asem na ya bom pae ansana wada nyame nhira mo na ade ba akopɛ na nano ye kai se Paul ka kire korutu fasafo wase muntintin that's right na mamu hihim impa ya ye bono Cedar awa wasompa iso enye kwada there view wase monkosoa Awurade adwuma na ye nim se ye bere enye kwa se tetefo no nyame ama omo bere anye kwa wa wo hwam ya wabamabu wo so bere nye kwada amen osofo ebi asomo pa mamefo bi ni papafo bi di Awurade ji ache that's right osofo omo asom aso se wodu won panyin fie so a onya hwe aso me pese me ka kiro se Abraham anyame hye no bon se onam Abraham no so yes ena obekekere de ben ono Awurade na nkasa ne man no Abraham no owo se mie no pe na ba ko pe na ye bo hye ba no eye Isaac Ishmael ni Isaac enti ansoso na sefo no ena Onyankopon ma na pam no ye den etim ye enti wa wo hwam ya wo tie me obrari nya kwada kosoa na soma Awurade kosoa na boa na dwuma kosoa sabredi mu aye den o se anopai na okono mu aye den na bedru anwumre no na ye boko hallelujah amen yaba Cedar hour dwumadie iso a asama ye de bra hwefo nyina ne se ehefa na ye gyanom Nyankopon no wo de wa hye yen boss orempaw yen orenyaw yen no ehefa na owo na ye ba ama ye ka kira hwefo na etiefo se ye dimafo no da so te ase amen ye kamafo no da so te ase amen de ohwe Israel abusuaku no so twere sam se wontonko na wonna aboso bibia ye yinsemfo baako na eni Nyankopon ma aye den abobo ho na ye de atoto ya barabo ho de yedimfo no ya se Awurade ho moburu ho na Awurade ho bo ne fache na yasan abo nyame makoko se de ogina ho no o hwe ye na wanhwe ase se bone bi enipa ye na asase so bia nyame ye bo ne fache agya so aketua ne de Onyankopon fa nche we say aketua papa on sabeka aketua bone so a on sabeka enti bomoden ase efri sambre kosi sa afi be kwa wiye no obebo moden ase obebo abrabo a efata na aketua no ba aya aketua papa na ansa na no osofo nyoma toto amanfo pa yama ade bechi ade besam bia o how to amanfo na Onyankopon so gusu o ye adwuma mema wa ba mumbo wa wo hwe me
adanse eba wo Cedar hour no so no ano ɔden ɛnɛ yɛtena se wasɔre fie yɛ counseling na mafo kora ɔmo di akyire ebi mu adanse ɔmo anya ɔmo ankasa ba ho bedi kyerɛ me ame de animonyam mɛwurade ɛma ɔmo kra me pesa me ka announcement me no pɛ nipa pii bisa sɛ ɔkyena fiada yɛbɛyɛ anopasɔre a sɛ na mo nyim no dada no sɛ efiada bi a di bosome kan bi a yɛde yɛ watch night ɛwɔ asɔre fie hɔ yɛde bosome no nyina hyɛ Awurade nsa na yɛbɔ anadwo mpaeɛ srɛ Awurade hɔm boburu ho ade enti ɔkyena yɛ watch night enti mo a mo frɛfrɛ no confirm ɔkyena ɛyɛ watch night time no ɛyɛ 10 a.m. p.m. to 4 a.m. 10 p.m. to 4 a.m. enti mo hyɛ no nso na me pɛsɛ MCR monfa ɛyɛ 2 days program to so na yɛ dwumadi a ano bɛyɛ den na obi bi a opɛsɛ ofrɛ kyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛ yɛbɛ Sompa TV so bebre frɛ sɛ ɔmo pɛsɛ ɔmo ba hɔ ɔmo pɛsɛ bere ne nie mo amo pɛsɛ mo ba no ofrɛ kyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛ efiri nyame yɛ adom efiri ɛdadwoada na manya abotra kyerɛ mu obo ofrɛ kyerɛ pɛsɛ obedi 2 days ne nyina wa asase no so na manya kwai abompaya mo yade hawon ɛka yadeɛ owuyadeɛ ne ɔsɛyɛ yadeɛ na ma kyerɛ wɔn deɛ ɔnyɛ ifi sɛ nyankopɔn de adoma kyɛdeɛ ɛde ama me sɛ memfa mbɛboɔ no nyame mma enti sɛ maanya me ne me team ɛyɛ Cedar our team yɛ anya Awurade bɛbi sɛ firi yɛn hɔ enti ne yɛbɛ fidie so a yɛne wobɔ mpaeɛ na yɛma wo de nsuo si TV so yɛbɛsɛ abɔ mpaeɛ ama wɔn a ɔpɛ yɛ fundeɛ na yɛakyerɛ wɔ de ɔmo nkɔyɛ ne wɔn adu wɔn awareɛ fie so na awareɛ no mu ho ayɛ den nyankopɔn anka ne saa ne wɔn a bɔnefo no gu aba bɔne wɔ wɔn awareɛ mu yɛbɛsɛ yɛ abɔ mpaeɛ ɔsɔfoɔ ama wɔn a wɔn mma ɛsɛyɛ wɔn a bɔnsam pɛ sɛ ɔsɛe wɔn ama wɔn to Kristo so mu na ɛde dumbɔne ahodoɔ ne nsanom ne tramɔ ne red yɛbɛnya abrɛ abɔ mpaeɛ ama safo obo a ɔba no ka kyerɛ sɛ ɔmmra ɛnya ade ɔbɛba gya ne fie na bra gya ne fie na bɛgyina ma no ɔma gya ne hɔ na bra na bɛgyina ma no ɔsɔ pɛ nipa baako pɔ bɛgyina ma Israel busuakuo dumienu no na ɔno Awurade bɛfa nipa no so ɛde agye ɔman no enti wo ma maako ne mmienu ne mmiɛnsa no nya wobɛtumi agyina ama no na Awurade nam so ɛbɛkyɛ wo enti date ne save date no ɛyɛ 2 days ɛyɛ anopa adwumadie ɛyɛ 19th no yɛ fiada ɛna 20th no ɛyɛ memmeneda na ne 21st ɛyɛ deɛ bɛn kwasiada na ne dwoada no 22nd ɛyɛ holiday if you say 21st no yɛ holiday and so besi Sunday enti mu a mo yɛ aban adwuma nyinaa wobɛtimi a driver ba wobɛtimi a driver ba sa driver akɔ wobɛtimi agye wa home Monday Tuesday na wakɔ adwuma so no obi bi obɛba ho bia nyankopɔn bɛma na fansa nkyerɛne ɛna nyɛ sɛ me hyɛ wo sɛ de obi amra de bi obi ntimi mmada ɛninti na even ya ba fidie so no be ya asɔre enti program no nyina so ma ba fidie so okay no wa be ya asɔre na me shira enti hyɛ no so pa that's right anso mo a mo ho bɛba kwan no mo anuoma bi aboa pɛsɛ edidie kwan wa enti wa bibi hia ho no yes and what dey say no na asɛm hia so yɛse yɛmfa nya ene yɛse mfa nya batan so be say no me ma be so say no hallelujah some ne mo ma yɛnkɔ Facebook no so na mo ma akwaba na egya na so ene nyame nyankopɔn be yɛ dwuma wo fie ha enti fa phone na fro bi na obi so mfro bi na ka kye nipa no say Cedar hour bre no edu eye Cedar hour team no so ya ye krado wo fie ha enti fa phone na fro bi na obi so mfro bi fra wadanfo ka kye se ma onna na yentie nyame asem nyina so mo mpae na adanse na okoso a adanse na baba na eba enti wo nso so a wo hwa me a wo tie me adanse nwura wo dem ho adanse nwura wo dwumem ho adanse mra fie ho
Yeah, mama face space and so aquaba. Your Bishop Nyankopon Enshirao, Vida or say Sapon Airshrayan, Janet Amponsa Airshrayan, Michael Chemanu Airshrayan, Dinah Asari Airshrayan, Matilda Jemai Airshrayan, Frank Safo Apple, Joseph Sam, Selena Noche, Mr. Prong, Ivy Ofori, Nanafia, Mary De Rose, Angela Sapon, Dankwa Bright. Linda Owuson so share from US. And Vivian Boatman so I was so. And Nana Adwa and Coma I was so. Mary Aqua, Bismarck Abasi, Charlotte Hagan, Philomena Dia, Selena Anoche, Ochre Gladys, Agnes Nyame, Omunina Ejina so mohe. And also for 1 sounds say or 30 year and so on so 8 year. Hallelujah. Apostle. Apostle. Oh, attack. Mechiano papa, Nyankopon Shirano. Oluma mi tu mirika na mabohwi na mabo apini YouTube honom. Mi ra YouTube honom a mi hu Pepra TV, Josephine Ofe, Inshraba, Nana Ejei, Kwakudua ena Ophelia Frempong. Eba Facebook na Nana Jesua, Georgina Ayambili, Zinabu Amadu, Mavis Opoku, Mary Aqua, Selena Anoche, Gladys Ochre, Alice Amwaten, Ena Seraph, Boss Lady, Susie Foko, Vivian Boatema, Ivy Ofori, Efia Asiedua, Linda Owusu, Ena Angelina Sapon, Ruth Asamoah, Joseph Sam, Philomena Dia, Bismarck Abasage, Nana Yao Ejei, Betty Lily Sam, Felicia Enchiwa, Ena Justice Asamoah. Facebook or Gladys Wampon. Mon share link no na mon famo commerce emra mon share link na anobaye den. Amen. Me ba Suzy Foku mechia mase wo UK ho. Ka che mase se mechia no. Me nana no nyina me mama jo Facebook no so aye she. Mon share link no. Mon share na mon fa ade e fa ne se mo commerce so nya den. Emra. Hallelujah. Amen. Ashafo ni etiefo. Bosumi atwa mu nyina na me no kasafa Onyankopon na yesom no se ni Onyankopon no otie pa. Ni suban. Na awirehosam ne se asofo nipa bebere abamabu. Ewo nyamesom. Ebie die ade awurade achia ebo akokora. Ebie de onyame chen echi sa ebo abrewa obi so wadi awurade echi abompa ye baako sa awurade ntie enti bi mu abamabu osofo do kwese adakora bi nkwa asoro bi mu memene da akwahwefo bebre akafi momeda no bebre kura agyaade mechia memeda akwahwefo nyina amen memamo nyina ya okodo yakoye mamo mere wo homeda dio na Nyankopon na wa hye mo bo no se yen kai homeda ne ni ne kronkron na dansia na yen fa nye yedwuma no enye kwada Nyankopon ma yesom kwasi ada mo amaba mo abu Yesu wuye no na da toso nansa no sore na o se ye kai no so besan aye den ababi wa wo hwam ya wo tie me nyame na wo som no te sen enti me no frase se Nyankopon no yodo Nyankopon. Oh yes. Mre mo den no da ne do no edi kire. Yes. Se ne nyina ye hu se Onyankopon tuya nipa ka. Nyankopon abufuo ko nipa so. Onyankopon to nsuo dadua 40 days 40 nights. Edi kum nipa nyame oto jago Sodom ni Gomora. Se Onyankopon na kasa se woti mobro manema. Oh my God. Onyankopon ose mra nipa asoletiaw nipa eyeden ama wahunu se bebi bia brabo na duru ne de se de enye ye biom no ose sa bre no no Nyankopon bam Yes Lord. se na be ya wonka se wo de wa ho de no nyansa na ayeden aye ti mumu bebre Nyankopon pese nyoma nyina ansai no no Nyankopon abam mempai bonsa bosumi nyame mrem Amen. Afi nyame bebem Amen. Ena nwumre Nyankopon bebem Amen. na senior point ameno kan ho asem God can deliver you this month.
Amen. Onyankopon betimi agye bosome nkron ya. September bosome ya nyankopon betimi agye. Amen. Amen. Nipa pii ya wan adwene se bebe abrabon na duru de sese de abrabon na pem. Enye ye biom. Ena unim de amanfo hwe. Amanfo hwe se ne nipa bonefo bi asole tia won. Na ase eye ne se wadi ne sunkunim. Obi afa fam. E de ase obi ama na ware egu. Na adwuma egu. Obi asole obi asafo mu. Amena asafo ne nyina amapsafo ne nyina eden ahwete. Na won kai twere sem no. Die ne si asomafo no bere so. Yes. Asafo no nyina hwete. Oh. Die na Herod ye oye. Osima obi ammo Yesu Kristo din bio. Twani pati. Oh. Na nya menhwe. Enti ye twa Yakob ti na Nyankopon hwe. Anso na Nyankopon Herod no twa ni nipa ye friend say Yakob ti no James ti no die na to no. Onyame soma obofo. Emma no eba Herod fio. No be born. Emma no dore. Unim nyame na wosom nti na wahye dem a wusu no. Oba bi ne bema bi ayedan abre. Osofo time sika ni ho no. Na ware na ede. Fa no mu di hia no. Na ware na ede. Anso na Nyankopon apagya won ebiebie nyuma no. Enne yehwe de esi. Yehwe de esi. Owura dem a oba no owura dem a osu. Bema no owura dem a bema no so di oba bi di aye bema bi. Sa anso so na de bema bi so di aye oba no. Awaden de te se sika no fa no. Osofo ema no bi so di mema no bi ani. Enya man enya asem keto o. Tu bema no kura frifie. Mema bebere anya akoma ya de omu wu oba. Sa anso so na ma bebere so anya akoma ya de ebi ayeden ebi atete uhuna wasole ne dua so eye de nipa bi ye no. Enti ye nipa no bisa ne ho se enti Nyankopon to wopa nyame amesomo enkanka tete nsore no wase me ye den ya bomasu ya sheme den me kwa urade adidie me tua me tutu so dudu ne tight hye ne sun ya ase anso obi se enti nyame me yesa nyoma nyina mawo nyame wo hefa ena ha wo ba me so nyame o ha no no nkire se Nyankopon ni ho ena de ekosu nyina o Nyankopon hwe enne me se o Nyankopon betimi agyew bosome. God can deliver you. Amen. This man Nyankopon ni su Bible ko ne say oginipa. Oh yes. Na oginipa wo bra nyoma mu aye den. And obi di bibia kogu obi adwuma ma adwuma na egu. Obi di bibia kogu obi fie ama wakoti aso ama yare aka na to dem. Enti mi bisa se Nyankopon timi nsa o yare biom. Nyankopon timi ma adwuma no foforo ma. Nyankopon Ose otene ne nsa wo ni bremu ose so ma ne nsa wo ni breso a ose akodie ni nyina na dia no ka che Moses ose nyame me wo soro ena mate me ba Abraham asefo me nana kanso am a omo wo Misrim mate omo sun me hunu wo na mande ma se hu kwan a wo so ahwefo no se hye won so na me nyame masane afre soro. God can deliver you. Amen. Oh, God can deliver you this man. Amen. Amen. Udima for no da so tiase o. Amen. Our redeemer. Is alive. Udima for no tiase. Oh yes. And obi sun wo dem obi sun wo sika ho obi sun wa obi ma sei ohu de onye asa de wuni wo na nkasa maame na nasa papa na untufo ene nyame beje oma no nyame de nsa be ka oma no ebeje ni pansem oso otina manaman mu se de na otatai Kristo asafo no de ohai nyame ma no wasa kira ose Paul ntini pa bo afore ma Awurade wa manaman mu efi se ni pansusu da se osomafo Saul a ene ye fra no Paul no ko be sesanda ono no timi ko je krata ewa amrado ne nchen se okọ Damascus akọ hye sunyefo na se aso kran so
nyankopɔn han bi tɔ no so ɛna nyame han bɛtɔ ɔba no so nyame han bɛtɔ w'adwuma no so nyame han bɛtɔ w'anumonyam no so kɔso ahu nyame na wosom no mede ka gyae atamfo no atamfo no deɛ ɔmo ka deɛ ɔmo te gyaa ɔmo hwɛ w'anim hwɛ nyame na wosom no David sɛ me David mɛma m'ani so makyerɛ bepɔ ɛhe na memmoa bɛfiri aba wɔmmoa mfiri baabi bia o wɔmmoa firi ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ no menka onipa a ɔde ne ho to nipa so na nhyira nka ɔne kura ɔde ne ho ato asafo Awurade so sɛ wowɔ gyidie wɔ Awurade mu na wofam Awurade ho mese bosom obetimi agyew anadwi obetimi agyew ochena obetimi agyew yankwa twere sem na ehu se nyame betimi agyew anaso ontimi nyo Psalm 34 verse 17 enyomaduasa na chichemu eye dunso no o se atenefo sufle na Awurade tie na wogye won firi won ahohia enyina mu o se san atenefo ye dan enti kese obi won se meka kire wo afidie so se nipa bi adwene ye won se wo ba ye tenini oba brabo a etene de a oha wo ma tie die Bible ko o se tenenefo su afle ene tenini bi su osofo ebie di nyame akititi esuofo bi nyame ma bi a kese otai bone enanuamamu aye den anso o se usu no a usu no o se nyame ye den Awurade tie na Awurade ye den oje won de aboso me se nyame betimi aye den obetimi age wa wade no wa pomoden no wa dwuma sem no wa kwantu sem no osofo bi tie me o ministry no obetimi agyew. Yes, Exodus chapter 14 verse 13. Asafo we 13 asafa 14 no etoaso na ehu. Yentie 13 no. Na Mose ka kire o man no se. Na Mose ka kire me ka kire wo a wo hwe me wo Cedar awa yi so se. Munsuro. Ensuro. Munyina pintin. Gina pintin brain na nyame pesa wo gina pintin brain na Awurade pesa wo gina pintin. Na mo hwe Awurade nkwaje. Na hwe Awurade nkwaje a. Ode be kire mo ne. Ode be kire mo ne. Mizrimfo amuhu one. O na mizrimfo ya muhu one. Ode hu on da biara da bio. Nipa bi how. Na no owo ba fo so kofa na nseso e. So be how on osofo. So be tietew. Na Nyankopon soma owo krakra. Obeda ade be chen yesi wanya heart attack o. Yesi cardiac arrest bi ayede. Ache na eno so onsolfi asama do ho. No o me how. Janu ma Awurade. Yes. Me se nipa bi owo bofo be kwa akosera no. Yesu dimo. Wunti Anadwo ya. na nyo owo bofo na akosera. Nipa ye friend say Herod. Yes. Enya nyame bofo ena bo wura Misrim. Yes. Kunkum omo nyina. Mesi Nyankopon okwa akwaje Israel fo no. Yes. Enye se oje kekewo. Nyame da ne tumi edi. Boso me nyame be da ne tumi edi. In the name of Jesus. Ose Awurade be ko ama mo. Ose Awurade nti Awurade gine ma Awurade koma ne ma. Oh Jesus. Na mo de monye ko. Ye kom. Amen. Sana masi ate Awurade ase no. I believe in challenges. Yes. Ni nyina ka abrabo no. Enti wo a wo hwe me a wotie me abrabo no. De wonam nyina eka ho. Yesu Kristo nyame ne ba no baaye no. Obeye papa. Obeka nkwagesem obesa nipa yare anso eduru baabi no Yesu kan se enuma wo mprebuo dem akraman wo de ban abon dem anso nipa ba no oni baabi ode ne tito enami ka se ye tu obi rent aso ya bie school no obo oni ne kunu abobra masika ba anso wajai maame na akofa oba foforo osofo akofa oba foforo ena se no onfi panyinu biomo enti waye de ben edu se ye bie school yi ene ona onyame be kire o obe kire abo akro hallelujah Awurade be kire o de kopa cho kopa ko school kopa cho mo ma omre na Nyankopon mre ene mre papa me ba se me ba be ka kire o se Nyankopon betimi age obosomi. Amen. God can deliver you this month. We are serving the living God. The unchangeable God. The I am that I am. The ancients of days.
nyame a yɛsom no ɔyɛ nyame o Awurade hyira. ɔsɔfoɔ Bishop. do otimi to nsua Raso babuawa. Hallelujah. Amen. Yeah, 2 Samuel chapter 22 verse 2. Now ɔsɛ Awurade ne me botan. Ɔsɛ Awurade ne me botan. Ma ban kɛseɛ ne me gyefo. Ma ban kɛse ne me gyefo. Enti wo gyefo bi. Obi sɛ me ni obi a sɛ obu agyae kan o obi. Awurade gyina w'akyi sɛ ɔdɔm barima. Yɛnti wɔtifo nyinaa bɛhwe ase. Wonti nipa bi etu wo ho kwan. Ɔsɔfo amafo tutu kwan o ɛwɔ amafo ho ko gege nnuama ko gugugugu amafo nnwuma mu ko gugu nnuama pɛsɛ ɔma nipa bi nsɛ do ye nyankopɔn nyame hwɛw ohita dua kyerɛ enti prophet 27 sɛ du otu amana no enti na kyɛ nipa amana no nyame ma no kwan ma no yɛ dan otu enti obi tu amana fa osofo die mu wa wade ho wa kwantusɛm ho o ma ho wa dwuma ho o Kristo som ho obetom amen nyame mana tu amamu awa amen no tom wi a ontimi bi me na me kan fo rade kase ya kyerɛ nyame afa me so ya nwuma no pi enti e me hu obi hawa asam ba ko pe na ya me ka kyerɛ sɛ nyame bɛyɛ yes God bless you also for sɛ nyame ndie ɔsɛ onyankopɔn ɛne ma botan ma ban kɛseɛ ne me gyefo. Amen. Psalm 107 verse 6. Psalm 107 verse 6. Psalm 107 verse 6. Na osufre Awurade. No osufre Awurade. Wona hohia mu. Wona hohia mu. Na wogye won firi wona hokyere mu. Na ogye won. Mesi Nyankopɔn betimi agye wafiri ade nu. Obetimi agye wafiri sujadie nu. Obetimi agye wafiri boniye nu. Obetimi agye wafiri ni pabone fonsem. Ebusua no me no. Ebusua na pam no. Sa ehia na ya to no. Sa ofifie we no. Obi sa obe yi ama ya hwe. Obe wu ama ya hwe. Obe kwa ama ya hwe ose osumfre die ntia ye ba afidie so se sumfre Awurade amen me se sumfre Awurade amen Europe sumfre Awurade amen Asia ho sumfre Awurade amen o me se Asia ho ye den sumfre America ho so ye den sumfre Awurade Africa country Cote d'Ivoire fo monya den mon sumfre Awurade wa utie ye nkran sumfre Awurade wa utie ye otakwa sumfre Awurade wa utie ye wotakorade sumfre Awurade utie ye Kumase sumfre Awurade utie ye Cape Coast sumfre Awurade utie ye Nkuransa sumfre Awurade utie ye ewo Hefa Techiman sumfre Awurade utie ye Cape Coast sumfre Awurade na bibia utie mi krokese ni krokito bia ye den sumfre Awurade no be ye den. Hallelujah. Colossians chapter 1 verse 3. Yes. Emmanuel nyame nshira Emmanuel mwako more fire ho. Yes. Nyankopon sha man of God nyankopon nshira man of God nyankopon nshira Ivy nyame nshira nyankopon nshira nyankopon bekasa onyame bekasa Dority eje nyame bekasa bibibie ni ho a ayadan akachi also with God all things are possible. You hear Colossians chapter 1 verse 13 na yam empire and empire bono say we yen afre sum to me as also say we yen me say nyame beje wo amen we yen afre sum to me we yen afre sum to me ase e de yen aba ne doba hini o de na ya ba ne doba hini nyame a yesum no so for ne so ba ko no e to da oyekom aya ye koma no wo so ya atwen no God bless you na wonte your friends the best at the house o se bra no be wo so nsuo me se bo so me nyame be wo so nsuo bo so me nyame be kasa bo so me nipa bi atamfo be to fom nipa bi asole otan okwa David kan nipa bi wa ye won papa anso de boni nyankopon ma omo ho nya den da nyame fa nche won da medical care just omo pa omo ko ye driver sen e wo broto omo furu omo nko atwea omo nko kokwa bo ho na omo nko himfa achimota forest omo nko adomfa nyankopon e de bone ne be che won na akatua ne de nyame de be ma
nyame hyira amen pagya ho na hyɛ ho den na nyame bɛgye shalom peace bless you ɛna yɛ bɔ mpaeɛ na wasa no wɔhye baabi ɔwɔ bia fro nua bie TV volume no mu bie radio no volume phone no bie volume no mu na me no mo mpaeɛ sɔre wɔ wo dɛm entrance kasa Awurade Yesu ɛna me da wase ɛwɔ wasɛm aba me wɔ gidie wɔ wo mu saboso me wei afi wei wo bɛgye me da Awurade ase wɔ n'asɛm ho da Awurade ase wɔ n'asɛm baabi ɔwɔ me bia da Awurade ase Awurade ase Tony Akuta da Awurade ase Ruth Asomani da Awurade ase Ivo Ford da Awurade ase Mary Sam da Awurade ase Selina Anoche da Awurade ase Mary da Awurade ase da Awurade ase Dorothy da Awurade ase da Awurade ase Kwesi After da Awurade ase Baby Owobia da Awurade ase Patient Edu da Awurade ase da Awurade ase da Awurade ase Thank God for the word da Awurade ase wɔ n'asɛm da Awurade ase da Awurade ase Awurade yɛ Onyankopɔn Awurade yɛ boafoɔ Awurade bɛtumi agye yɛ ɔbɛtumi agye ɔbɔsɔne ɔbɛtumi anana yɛ wɔagye amen yes Lord Awurade yɛ in the name of Jesus Christ empire ɛtɔ mmienu kasa Awurade Yesu Usuban baako ne sɛ ɔgye wo ma efiri wɔn haw mu efiri wɔn amanneɛ mu Awurade gyeme m'adwumasɛm gyeme ma gyeme adwuma me kristosom m'apɔmɔden m'akoma so adeɛ me sikasɛm me sukunsɛm m'akwantosɛm Awurade gyeme ɛnyɛ wɔkyena enya homache no enya wia Awurade gyeme seseya da ya bone no Awurade gyeme ebusua bone no no me abusua no ni aburo no Awurade gyeme seseya biewa no wo se Awurade gyeme God deliver me God of Abraham deliver me God of Isaac deliver me God of Jacob deliver me biewa no Awurade angel yade bia Awurade angel they say obano ukuro no oyere no bia wa no bomb pa say Awurade gyeme sorry gyina ho men finance men na sorry bomb pa mo share link no ma wa don fo na bomb pa no bomb pa Awurade jo o Yesu kemo Awurade nyo in the name of Jesus. Can Jesus 3 times? Jesus. Prayer number 3. Mo wo Facebook no so nya mo type Jesus 3 times. Eye adwuma. O say na bibi biara mo ba bisa no.
Yesu Kristo demon ebeye ho ama. Yes. According to John chapter 5. Also for ya ben so nko na how tena nipa so che o. Or say besada. Or say ukodu or say multitude. Uncountable. The multitudes means uncountable. Or say nipa dom amafo yade amafo wo how ebi fa jojo stroke we no so obofo no be hunu nsuo a yare be na Bible kan say obofo no hunu nsuo na entimi nko ho enti wo a wo hwe me eye wo say yade ne be ko eye chronic eye ho yare bia nyamesa. Yes Lord. Nyankopon yare bia ni ho a nyame mfa me so nsa bi da enti wo a wo hwe me kan to say wiase ye wo de Nyankopon di nipa bi amra say omeye eno na meka jo Cedar awa nyame na asoma ye wo ntinti ye ba ma nyame ma enya asore nsem o dance o kene ye be bie line na san yatum na san ye ti dance that's right amanfo efre obu am hu nanim da menene nkasa da osofo nyame ye adwuma wo hwe me nyame ji wo sese ya Jesus o se o hawo no nipa no se sabre ye mpa bo no koso fa unsuo no si eye TV no so radio no so first so obi frame me from UK also for say nyoma gu no wa ko hospital enko wa omama na duro medication dia ben o se nsuo ya also for o se ye boss mpai onu bi odi nsuo na kasa srasra no na ade nyina ko na ko enti o kina UK ni fa wadanse na bra ana ye no voice tone ye bebo ama wan na ka kire hospital sakese e wo ho no enti mi osofo enti mi anya den anko dia na ka kire ye nyankopon ye yaresafo prayer ye duru so ye wo hawo na onamu no wo ka kire ade se geme ni ye na wabubuo no o se matras besada ha no for 38 good year obi owo ho bia so nim se wache enti nipa bebre nim se wo problem eno na be ma Nyankopon solve am nipa bebre nim se wa waresem wa wosem o mano wa djuma no wo problem o Europe wo problem o Asia wo problem o America wo problem o Australia baby wo hwe me bia wo tie me o ministry no problem abem wa wale no problem abem wo pese o call heaven nyom to adwuma die no mo twene bo no odi nyame achi ache o to rade ho nyom o som asomfo wo nyame fie nyame na hu so o problem anso je sa wo sogu nyam yes kasa urade Yesu wasam se obetimi ageme enti anwumre yi meso me hauni enti urade geme enye chena enye ochena o enye awia se ya bosome ya enede ya anwumre ya sompa ya urade geme wo Yesu dem o bia wanu na bon pa open your mouth and pray for deliverance pray for deliverance bon pa mo oje be fi ho bon fire be one no bon fire in the name of Jesus le ma ko ti andele ramba ba Yesu God mercy have mercy on us God have mercy mo yabia tompe mo yabia ya cancer ata wo mo jamo ata wo yefrumo ata wo nimo yabia wo din fibroid wo yabia brosam yabia yabia Radinsa Obama the water sanu me the water ni boni mo wo Yesu demo Radejo
In the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook ni nyina ni YouTube ni nyina mo type I break out. I break out. Awurade jiwe frim. Awurade jiwe frim. Me say awurade ne suban ba ko ne say osofo awurade oje ne ma. Enti na mpa ya ye bo nyina ne say bosumi wo a wo hwam ya wo tie mi ya. Me ne wa a wo sun ya nyame betimi agyew. Amen. Aso from fire edu so ayebo enche ne de mpabo na obi so da ye basa o se urade nyi wo mfrim. My God. Obi so abusuya bone abusuya ni di nya family ni how nyina ye abusuya no enuema sa abusuya edini wa fanom ne soanom nyina nya aware sem adwuma sem awo sem edi wo nya Kristo sum edi wo nya edu wo so ade na edi wo no manya nyame betimi agyo. Amen. Obi so hwam obi tie me nipa bonefo kabra chechefo abayifo nipa bonefo nipa bi wo ayese huruye moja empa ni timu da no be te say Herod bi odi ade bi akum nipa nsuro sofo so divo obeku Herod bi a moja won tim o de ka Herod the great, Herod the Antipas, Herod the Ram Agrippa omu nyina kunkum nan kofon krofo enne o bompa se nipa bi a waje ho pa onyame ntua ne ka. My God. Se no no Awurade na asɛmte Yes, Lord. Awurade kɔ Misrim na nsa na Awurade kɔgye Israel fo nyame ma BBC Yes. ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade gyeme na Awurade nipa biara waso madwuma mu ma wadue mu memamu madwuma mu Awurade ma bibi nsi boso me ka sɛ Awurade Yesu me so me haw no nie Awurade fa basa eden de ode wura Misrim no Awurade fa gyeme na nipa biara wayɛ no ho Misrim wayɛ no ho Herod wayɛ no ho Pharaoh wayɛ no ho Edom Awurade tuaneka sɛde na dwuma sɛteɛ na Awurade gyeme fa wakoma so ade na fa kwa Awurade ne onya fa nsuo ne si so afa nsuo ne si so wo Yesu dem o documents wo baby yare afa ne photo to so fa wo documents be to so fa to TV no so fa to radio no so o CV no wo dwuma no be wa no na ba pa ya ma ale ma aya Everybody me bonfire, everybody Joma, aware semo, ejuma semo, sika semo, kaya soba sabasa, owo daye, yade daye, ejuma saye, o Yesu demo, ye in the name of Jesus Christ. Erade men peja Sompa TV, ne Sompa Radio, Facebook, ne YouTube, ahwefo ne etiefo ba wo Erade wenim. Amen. Erade na wasem ni nyina se oje wo ma obi bi ono ye som enwumre ewiei anopai ahomachi Erade ma oje atumi no nkɔ no so Amen. Erade gye won firi won yade mu obi bi oyare bi Erade gye no firi ne yade mu amen no wo fom amen no kyerɛ nyame tumi ne na hoɔden wo a wo hwam ya wo temi gye me so sa amen Erade nye wo firi yade mu amen Erade nye wo firi dwuma sɛye mu amen Erade nye wo firi owuo mu amen ya yeso basabasa Erade nye wo firi mu amen seseya amen wa wo obi man so obi close wo adwuma sɛm Erade nye wo amen krata sɛm Erade nye wo amen ɔma no Erade nye wo wo adwuma no Erade nye wo firi mu amen afi Erade obi a wo hwam ya wo tie me bɔ mpaye me de ɔma
edosukọ wɔ Yesu mogem Amen. bosome obetimi agye wo ma Amen. me fra awo ma oboni bi o hwɛ me a wotie me Amen. me fra awo ma wo Erade mfa bantu yem fruit of the womb Erade mfa bantu yem wa yare bi abeto ni pedua mu say ye cancer say ye cancer say ye liver problem oh say ye akomayade say ye o heart ade bi aya kan fa ho ye BPB how ye BPB how aye kan say pressure Erade mfa ne sankan Erade mfa ne sankan Erade mfa ne sankan kidney Erade mfa ne sankan yade bi ewo dini yare ni din cancer ato mojam ato nufumu ato nipeduam Erade mfa ne sankan obi a wo hwɛ me a wotemi abronsam asɔre wɔ adwuma so obi adwuma gua na adwuma no guo adwuma no nye yie adwuma no san sɔre biom obi hia sika me frɛ sika ma wo me frɛ sika ma wo Europe ho Asia ho America ho America ho oh Europe ho me say Asia ho Africa country bia o hwɛ me a wotie me oh my Ghana be o hwɛ me a wotie me akoma so ade no nyame nyama wo nyame nyewo nyame ma wa dance di dance dance mra wo nchen ya di dance say oh in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Ya brana so e bompa ya ego nsuo ne documents so nsuo bi a wa pagya bi nsuo ne nane Yesu moja nsuo ne nane miracle water nsuo ne nane nsencheni nsuo de odi nsuo no be ye bi Awurade nye documents bi egu TV no so me fra dance to so wo Yesu demo amen ya mra na aso na ya basi da hours ya ponse amede 1 hour si won enti free 10 ekosi 11 wow person me no bom pa ye free fa bibi hu bia fra me na me team no ya ye krado hwe TV nanim no mes 3 ni nyina ya me no mes so fra obenyaye na obu ho nipa efra no doso enti sa ofra no wanya no ma di kan de toso me no obetimi send voice mail and as obetimi test ye no man ye 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 no meto so me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 nyame ya doma ochre same time ye be shia e wa fidi kese so 9 to 10 menyi wa fidi ne emfre Sompa ene Sompa radio ne Sompa TV koso ane tie ye free ha asofo fufu di ye chi a omode nyankopon asem eba ochna ye be bie telephone na